Irazi humigu mimu ure treme wa kwanfofro na mayenia wa humiye na hamado niya wa humido. May then the Reverend George Teteki say, time in God's presence, a branda anopabia, a free 8 a.m. ekopim anopa 10 a.m. Ewa Attention TV. Kame honi yan sorry rade, a branda anopabia. Yo atie for awienso mosomfo made nyina mudi for Prophet Eric Akwesiantwi matras awienso. Na nanso yara foforo amene wo toa yesunsun samso. Odofo asase we su yisunsun sam na akwati sunsun sam a abrabon be de amawo. Asase ye ne ahohom bebre na teso. Eni nipa bebre su na te asase so. Kuro ne yatimu za san okuro fufurum. Eno so ye obi de. Anapeni amekan se channel na wohwɛ me ametisu yi Attention TV. Na asɛm a wonte da na wohu bi da no ne bebie so akyerɛ ma bie wadwen so. Na mo mo ani akon ho yi, na mo wadwen aba ho so. Orofo tie me. Mami chia madofo ba ko mienu miensa bi. Mami chia Central Region Minister Kunto. Chia o, ebopa Kunto me chia o. Na mami chia me yere Queen University. Afa mi wia mami chia papa Prophet Odipo Amayawo, Church of Pentecost. Papa mi chia o. Ma afei orofo a wotie ma yenko yenim. Ana me no kasafa, ye nua ma no. Oba bi na obesi wa yi ni nufu. Nufu ha sana me no bekan. Ama na mo na mo ana mo yi mu nufu agu. Se we se your friends wa hwedwa. Enye sara mo ka no. Wa hwedwa. Wa pompi nufu na ye ten. Eni so onya chen bia no de abia mu se cross. Odi Yesu aye cross wontem. Na nufu e bayi na ebi hwe na ebi kikam. E ba jo tie mi. Ni ama na ma bebre nya yare yo mu nufu mu na me kire wi. So betie mi watie mi asopam dia. Enne ma ye twa mu nufu. Ye twa nufu tugu. Nufu nsu yade a ahemfo, asofo ministers, the state ministers, the president. Obi anum bebe bia nsu twa nufu. Tirio bebe bia twa nufu. Ya president na kufu arpa chibichia, okura onum nufu. Ya mam Rebecca nufu wa na onum. Osofo amesu bitie susu minum Queen University de. Sewe aburu se benyado. Ahemfo akateche ne abrempon mu nyina num nufu. Ote kokoso na piao we de meni sa mesra wo facha besa meka. Ono susu kra num nufu. Eye special adia ankenu kwasi egu fi. Wohwe ba bi ye hye na atare se guso. Na ade se guso ansa. No oba ba onantipo a ese sene ebeye fe ma oba tumirika nufu nye se betie gu so besuso na ebeye fenti ene yesom na ese nufu onyame de tumi bi ahye akwada numu ana na dwema bie nsuo na womu no pani numu ana ne afise ne ma amekro wo no wo ho e wajo ti o sa nufu no abawe wachi so eye ba ma bi die se okura ne yie no wayi agu abonten ye wa hohom bo a omonum nufu insukubus and incubus awamunum nufu saa homo yi omunya oba wayi nufu agusu omanum no de yare atum womunum ano apinsuo no bi agu ana yare dem hwade odofo wa wutie mi na hwɛ mi ma asɛm wo hia fa yi ye wa womunum nufu na mabonni no omanum nufu no de yare atum ye woni pa bi ti asase so ane onwo ye odofo mi mehu bi de onwo ye hwade onwo ye ono susu a nufuo no insu a ye de makwala ne epiefim esen ta emaya ni nyina ekosa challenges we mu omudwane beto adifo ene me bo kokosa enyiw nufu nto abonten biem enye nufuo na ba ma be hu ore be pawu sister wa ho fa beton ko ho fa ntinyama bi ye hye watade no ya nyama de ye ankanti sanka ye woro ho de to abonten aya nyama de ye tie me be ma bia
uhu oba nufu odo kon no saa na yewo saa incubus and incubus no saa humu mu so hu nufu odo mo kon eti na mpeza meka kire wo se ebia wutie mi ebia wo hwe mi ebia ba hwe odofo bi ne nufu yare dem ebia nsuo firi mu sin fa chanya hospital yare tie mi ade na chiwade nie me de dom okwa na me de ache okwa bo bi se ade na sofo e kasa bebere no nka asem kon nufu no ye kotwa e wo hwe anim na aye osa ye brode ya pem anhu no na chiwade na me be kire say ade papa ndi wese me pese me kan se wo tena se na wo tie die na wo kire bi wo de atuba fo sa wo mu hye no ayi nufu no antenten sa me pa cho hwe ade omonom anajo baba bennom obennom a obeso dai na wawo na akola num nufu e sa honhom na enom incubus ene succubus omo na enom omu wiana mo de yare atumti na mai wa ba ye twom nufu abrewa na wawo 14 15 8 6 no ono kwa nufu nwuye ene mai wa 18 19 20 ko nyom nufu agu because ahonhom enum nufu no ano ote ba obi a wo hwe me na wo hwe attention tv subscribe channel we medini prophet Eric Kwesentwi me kire na won tia afra me ma homu aye ye brode apem ne to no thank you Holy Spirit okoti a me ma ne ntofo nya pentu apem ne dom no sen ase no oti a me ma ne ntofo na honhom no nom saa emu betimi ye po emu tumi ye po a bon sa aye de nenen ebitimi hono na apai yese cancer chesi putwa ne etwa no fofiri ho odofo hyedifo Akwesentwi onyame nhira na besonso onkotu esika mfo mo bia yiwa so na tie ni ebitimi jawo diabetes na onufu no epro agisi etwa firo me pa cho utwa nufu nsu na de ani die ba najo nufu na de ani die ba akwara abrabum ni yetwa ne we no benom ni yetwa ukun no benom ne we ni yetwa ukun obesu so ne we mu ni yetwa wo ba na we tie me woti apem no me ma ne ntofo me pa cho che wo soro woti wo soro a me pa cho fa bara fie kope kukuo na twitwa na fagum e ba cho tie ni o kope kukuo na twitwa na fagum me pa cho fasija so mane nhuru na mene abini wi ampa cho nufu na aye bawe se banche ayi agbelema na se gari e ba ya ye no kope abe aye dwonu ni dua no fom na ahyem putuputu no wantina me se abe se me ka se me ka abe ho asem a ohu be dwirimu abe na ye dwonu a ne hu dua no me ba cho tie eno yi kakra firim putuputu no na fa ka ahaba ye fre nunum ho na pa ahama tuntum a ye nana no ye di boyeti no ene weginti ye hu sa ahama ne bi mu won to nyina aboka afa mpacho ka bom na sini pom kekere afa fa bo nsuo no na fa sam ho fa bo broni nsuo no na fa sam ho me pacho uhuru ne sa wia mo obi nyamaw pejato nsem se ana ukun nyamaw no onfa de nhuru ho onfa saa nunum ne aben fom no fa ntwe ho saa no fa brodi nsuo no no hu a me pa cho wi afa nsuo ni si ho ube hu mwa saa incubus ni incubus no nwa piebu no funum ubon ti se gogome magot ti se toilet mu mwa na abehu no mo nsuo no bubu mu se bubu mu afa na nsa onufu na epo ba mu no uhu bi eko afa owi ahade edua na habane ye frɛ ne kaka pempen na se sani omo ma ho bi ko obi ni mu fu so twa nufu na se no yam ne sa enwe pa na de asra ho sa incubus on pa de enwe o ma ho bi afa yen ko ye ni mo me sa kire ne to sumi ni me mu ana ba bo nso be hia no wa twa tofi tare twa tofi sa na ye wa ho mu ti sa de no ndusa na ba ma ko off obenya ribe na ba ma ko off ko ye o ma ho so o ma ye ma o so o mo ma pa chi no ma ya se a no mo ko ado
ti ono ba be da nacho obema na unyin nsu na adwunkori ntimi nsore empagya epatwe tim ya betin abetin tintin agina hoi obekona ba bi wo ha abotokura nsu abetai ho azma tombo asna me kyerɛkyerɛ wo ikome do me to wasem because oda so aye hwɛ attention tv abetin menka abetieti agrika ba na fia be no da bi menka no meka abetin tokuro na abeda ho nsu abetai mu no me pa hwɛ ade pefo na fatena twisa nsu ni nyina na why ne huhunu ni bi fa be sigya so anagye da su mpacho tinno mu fadwaro ni padua ni nyina afo ye na sa nansa eda to so nansa no enka so bia no kwa abetina se na fa 30 pesos ko guase obe ma na adwodwo no abesan papa o mpe wi na apede ma yen ko menwe me san kire wi no wafa ne free no wafa ne kwa because me twi ho so ma nwe ho a hwade etiri dua we me pa cho se nyame aboa pa na wahia ma bi tiri a otu wi gina ka ba so ti kwankwa no so ube hu sa so ti kwankwa eti kwatere kwa eti kodondo enwi bi ene so we gina na dance ni we gina di dance e ma no otu a no nwi me pa cho ba bi a otiri ho akwatere kwa tie me odi fo boa wate ebi America se anajo ye di witire no ebo ball ntimi ma ho da ebi a wo ba ni tiri hu mfu nwi e pa tweti wate ebo se ne abe hu nyame ani onyam so nyame ma wabara bo mu a me pa twa sister obekọ so atini suo enti tie me asọ me ka twa ni yi na hye ne nso onipa bi anwi ni wutire hu me pa twa tie ya wa ba bi obala so ye frɛ na adeden kuruma me si tie ni adeden kuruma ko fa na haban no eni nkuruma ba adeden kuruma na awo no fa ka nkuruma ba awo na yam na fa fra ya nkutu na fa sra wutini so otimi ni befu ahom na yesa amutimi ma wutini hu bi otimi ni befu na wani aba ho so afa na wuti pa wo gbengbengbengbengbe saa de ya wo de srape eti pa ne ko omo ma de ana pa bia fa sra mo maso nka so bia fa sra mo maso onyame ahira nature ewutumi ti mi si nature ewutumi nature ewutumi nature ewutumi badi ba bi ehu pa obi timi nyem ba ma bi oba bi anim se onyem aboso mo nkron nso obi di apa ho e pa cho timba obi di apa ho obi di ade apa obi di apa ho enso daso ate ho ara wusha sorry no di for kire wade ye wo due bi wo forest a e fre na drupani aya na sisi pop ko ma na eton ade no ho a me pa che o mo na ton ma na eton bibiduru ne ade no ko no ho a drupani ahamabosom o ka so pe dua na e fre na ahamabosom so sa due ani brofre be ma aba e pa che o ma ye fasade nyina nsu ma ukotima makete se dua no benya bi ukaso pe adurupani ne esi apoapo no ani obo ahamabosom dua na yetwam a utwa na wia ne ubetwa ho no sunsumo do nsaka utwam na usunsum to so bekun ho no se dua no omotomi otima makete ko pa ne bona no ani brofre bema uze brofre bema bi wa eso me ka abobi na brofre bema no be na aso ye woni eso bro bema obo se sanso ba ko pe na ba unya kora ko tima makete obenya ko pesa aba na hye ni suo e pa cho wanyuma chese den e ka oni pedua pe tumi bi ekitem bia roma ho ato kasa tintin mfunso mpam se me kasa me ka ade be chen na tiemie me a wo hwe me di ni prophet Eric Akosiantwi e bia so papa yin fa kra na me hunu no ablikuma agape me wo ablikuma agape William Street fa phone na fa me telephone number na frame abayin shira e bi asma mi kan wo yere nyam na twam onua bi nyam apa ho o sita bi nyam atwam frame telephone number we so 0543
41 91 60. 0543 41 91 60. Some from the next line is 0553 40 14 62. Na wo obehu nepa e wahu nyam na me kono me nkosa me safu ba konka ho yetimi wo nkola na mutimi ya peche wazo wo adwiri o do say suma na atom e friend asram yare ye woni pe bu asasi so a dipa pone de bo na je mpanitiri mu da ase mpanitiri mu da asram yare ye wo brodi de o de tuje ma na akwara na ye kete ye woni a ye de ye utira na utina peche obi di fu okra ufiri hifani e ya do ma cheri you me menya bo so mo nkono me 6 months 2 weeks e ya cheri ye nyame nim so me ba sa so ntiti na ka kwanchi a me chia se ba tamfo no hu ne ma ai ma chi o me wie sasama ya oba afafo hwe frame ana me chiraw me chiraw amohu kwa bedu ya no habani e frame intumunum me se dan intumunum uni ma frame me chiraw gane ni ba uni intumunum ene brofre be ma asintin pa cho fafra ya manimfe tibitu akwara na pempem so why ketekete a fa bisram e ba cho 3 days asram no ko obani tinu anya kese otimi hwa na abati otimi hwe plane o person fro se ma plane na etwa mi ebre on peje na nimfa ni titiro da fam se kum ni petri mo ote ese intumunum ana brofne be ma asintin so bi di asrama ya oba sa anyama mi yam mananfe afia tikakra to akwara pempem tina eye kese adontu ni nyina be free nature ewotumi mesi nature ewotumi nature is life nature is real we no any fake bia e original wa ultimate nyino hwade obi se me diabetes na hwade o na ne 19 su epe kan ni pakurant mi men opro ati se kutwa nan memi ntwa okun nan memi ntwa oye nan ti na meka to ti mo so pam bro ho asana men chero ate era so ti ni rifo njuna se unya ba bia sa attention tv so unya ba bia sa attention tv orifo a wo hwe mi e ya so de ebrada anafa ya wada na pa metenas ko sia da me ya 19 service machira kwa de mesibo wa black magapi William Street. What the telephone number na friend na narrator number. Uchi na me narrator number. Oba jo hwade diabetes ni nkuruma yedie. Twitwa egugbo mu. For 30% respectable na se. For nso ta ho. Kan Psalm 35 verse 1 to 5. Ade chance e to na yede ma wa. Say doctor for say family sickness how do be free. Yi nkuruma ni nyina fi nsuo no mu me pa cha no nsuo na awia na pa anwumre o wie pe me pa cha hwade after 7 days hwe se kokko check se diabetes na te se be mu nyame ni onyam no wo hu nyame tumi onyame nka ho onyame nhyira kase na mra so tumi nyina na awurade nature is life nature is rare se yesu ama obesen hia me se fam no ma me no ma me se su bi 0543 41 91 60 0553 40 14 62 frame na obe inshira na me suma inshira onyame dia dom me de boa inshira kan subscribe channel no me nya ne pa bebrisi na fa bo ho bai na me koso a kire eda obese hia me wiade me ko kire sen ya obinya ensamawa ana obowa a onum nu bia enko me ko kire wo ama wo hu se no so ahom etonma mo amona mabontia mu didi just like that kwa mo faso enya no onyame nka ho